okay, enti Tachiman branch no. Mono mun kasala chat books ni nyina no. Yeah, mom shena. Yeah, good. And you know, money I go. I'm withdraw. I go. Yes, come in. Bosia do Good afternoon. Enti menya ho kakra. Pacha mo to. Menya ho kakra ndi no. Ma me hwe na me fitu na me. Signal checks ni na why. Let's get the be won be among the brother. Why? Okay. Now into this year omo people sending na mo show me. I know one as say no. One be this ka one yama wa hani na dey want me entry no ma mo consider obi abi. Why? All right. Thank you for calling. All right. I'll call you later. Okay. Yeah. I'm on travel, Mama Carver. Yeah, I don't know what to say. You did. I never walk fast, so we are on your body. Hey, I was it. Now, hey, I could see you. Hey, what for now, kind boy? Kind, should I name ye? Hey, then. Pacho, I can see that now. I was saying, now what they say? Now what they say? One cassa, what they say? I know just saying. I know people say one cassa, what they say. Say what say we both. I can't see us. But hey, I can see another own name me. Okay, when you mean me, I say. I Fear bear. Hey, who kind me? A job Pacho Quasso, your mother by. It was some kind of fear. I was told us what I heard. Wow, when we hear fee. I was some kind of. If we move to that now, young baby so. No, shall we? I am Pacho moving in the would dear Passo to the year mother by. As someone I mean, what fast and I can't. Was all my wild dream cross of first. Think fast. I'm just saying, a human obey. You see, I'm also be about being Miss Away to money. I told you I said, we'll go. What's that? It's go a human away. The council, and then I'm pessimistic. It's what kind of say, me what fast see. A young kind of why? I mean, I mentioned the enemy. Many more pa was the other only me. In Cairo. I was the other only me. And then they only me. Mia fear, Mia, Shami. And then they only me. I mean, I'm down here. Sit down. Hey! Also, we need them Cairo. Mia, me do not know if ye, me pay Janama Woody. And then I was soon kind me. Let's not have a question across the West. See me, matter. I'm really maybe I'm talking. Go to an why you buy on the buy? They're buying the Saja. The child and the several night children. More in the book room. That's it, a pass. You can't be a moody view. Timothy, because they say about next week, you're ready. Oh, ready for me, sir. Now, for one to be. The many 2 years, the many 2 years. I did. Now, if you see Mira Hopper, baby. Yeah. Thank you. What are you doing? At your trying to miss Jaya. The American and say, if you see. Dear Penna, and no Mira Hopper. Yes, Papa, you will tell me, and you obey. Girl, you know, first or bad number friend. Na ni man koyi. Eh, nti agwesi wo kai me pa na ayi wani ti se de oni me. Na ni man koyi. Ana me tu patna so. Patna wati ba so. Na ade pe na niema wo mo de me fe wo no. Se o ye tu mi bia kiti yi me niema gu abonten wo ne papa. Se wo mo fi se wo mo de bagi bi won se ta mo so. Ana se ji fi. Asa wo de wo ye oduma. Na baby e wi ase. Obi nim obrempon asase da. Enya de wan ya me tuntu na me beji mo fie no. Ebi aso bi senso kura ma mo da. Na wa je
bɛgyina papayɛ bi a mo ɔyɛ maame papayɛ de ayɛ obi yɛfi aduane koraa a wabɛdie ɛnyɛ aduane ketewa wahu wokura sɛ wotoa koraa woda so di na sɛ woankasa wodidi dada aduane sɛ si w'ani ya ɛyɛ gyae saa wo mpasa asɛm na yɛ a na woyɛ no sɛ who didi matam mene gye watam ba yɛ didi matam mimi nyame meba no ayɛ dɛ mo na mo nipa nyinaa de tumo bɛtena bɛ ɔbaa ketewa so ɛma no kɔtɔ brɛ wɔ na pampam wotu akɔtɔ kyɛ na kɔtɔ container ɛbɛsi na pampam bie store na pampam de ma wɔde hwɛ wɔde hwɛ ewia so obi turo mu akɔhwɛ nkwa ɛhwɛ ne kɔhwɛ wuo asɛm na ato yɛ ɛgya ma ne nka asɛm bi kyerɛ every successful man biara na yɛ ɔbaa wɔtaa de kyi me na mɛka kyerɛ nyawo na wobɛka menim dada wonim dada menim dada ɔbaa ɔboa me ɛma nnɛ ma bɛyɛ ɛyɛ adeɛ pɛ na asena me na mɛka kyerɛ w'adeɛ pɛ na ɔne boa me adeɛ pɛ na bɛrima no woamfa no asase de obi na hwɛ no a wonyin bɛduru si a wo so Afa sanka biam. enti agya deɛ wɔka ne nyinaa no bɛgyina papa ketewa bi a moyɛ ne so no Ketewa. me na mɛka kyerɛ wo Akwasi. na ewiase sɛ wohwɛ bɛrima anaa woyɛ papa yɛma ne ɛsi wate sɛ nnɛ ɛne wo ne bi a ɛkyena bi obi ne bi obiaa mfa wei ntwe ho fa mo fie no yɛde ama mo ɛka na aka no nea no dua ne sɛ no koraa de wɔ sɛ wotua because yɛabrɛ wɔ wo ho yɛabrɛ ɛwɔ wo ho next week mɛyɛ ayɛfoɔ nti mɛbrɛ mo ka Obabra ya ka. Yentimi ba. yɛntumi ma mpaakyɛw Taso odi acha mu de nka mbegya ya nkenya. ɛnyɛ hwɛ mombrɛ bi afa wei nyansa sua ɔne bɛrima te ɛsɛ nkɔyi a kɔsoa ne ne ntena wate Pate. na ɛsɛ wo so yɛama yɛni anyɛ deɛ kada so teyɛ so wode banku akɛseɛ mmienu mmienu asa agye ntwom woakwasea ɔnyɛ akwasea enti yɛnso so yɛaboa wo ameka asɛm bi kyerɛ saa adeɛ no a moyɛɛ me no ɛno so ntina Akwasi na fresh ano ade. ɛna mekyerɛ sɛ adeɛ no a mode yɛɛ me no What's that? na moahyɛ me den ama mabɛdi yie anka memfa fie no ma mo anka megye wonim sɛ woyɛ ahyɛ wo den wo na wotoɔ ne ahyɛ wo den sɛ nka me ne wɔfa ase yɛanyɛ wo saa ɛnka womanya ha ntena wote wɔfise hwe wo mmɔwerɛ na sɛ wɔfise no koraa na ɛntoo na ayɛ da bɛtena ha meboa ɛyɛ ɔbaa papa a menya no ɔbɔ m'akyi dɔm ɛna ama manya ɔfise no hwɛ agya ma menka nkyerɛ deɛ mo so moyɛ yɛ ne nti no ɛna ma masa agye mo sɛ ne monim so mu bɛku Yesu Kristo ama yɛanya nkwa a kɔ mu gya no ma ne nenam ne baabi obiara mfa nyɛ afotuo sɛ wote obi nkyɛn ne yɛdi wɔ ne yɛyi anaa yɛhyɛ wɔ ni a ɛma ne nha wo yɛhyɛ wo den yɛhyɛ wo saa ne te ebi to Joseph ɔno a ne nua wo na tɔn no sɛ nka baabi a yɛtɔn no akɔ no yɛkuku no ɛkɔm di wɔ mu ɛwɔ mu asa akɔe ɔmkɔ ne mu nua na wo Bible wɔ yi Aja, ɔde akyɛw. Baabi a ne Bible wɔ deɛ, nkɛnya ase. Swo nso yɛ Kristo ni nti na ɔde akyɛw. Nti agya ɔde ɛka wɔsɛm. Baby na akyɛw. Ɔmo abɔte. wanye baby no ɔyɛ me woyɛ baby Agya yɛ pet name. dwandadaa rebere te sɛ wɔyɛ ka sɛ yɛnoa wo nam a yɛde kaw ne nadoa ɛna ɛbɛnoa wo nam Agya yɛ no awie a, mede bɛbrɛ wo. awura wommoa deɛ wommoa deɛ na wote wɔnom atutu sɛ wontom nwie wo kunu na wɔtoa ne nam Agya dabi sɛ wɔfa ase de kora ntimi anwe. na ɔno sɛ wɔ sɛ wo na me na mɛreɛ me na mɛreɛ ate so akɔfɛ monyɛ ɔho mate ɛnea wode bi baa na woahyia bɛrima so so Agya wɔne ɔde ni yɛntimi mfa nkyɛ wo. Asa wo ka sɛ yɛ ayɛ. dabi bɛrima na wɔtoɔ no sɛ wobɛyɛ onwa baabi tena asi Agya asɛm na nyɛ asi awie. Ɛyɛ pastors nti ɔde n'ani ato no so ɔde akyɛw a. Na na ɔde yi nso ɛ. Agya tena se. wo ɔmfiri anko wo baabi a wotiwɛ wo Agya ma kwan do. Agya kɔ. wo baabi a wotiwɛ Agya. wote woto ne wote sɛ wote woto ne ato no so wote woto ne abɔ me baby wote Baby, menim papa wei Ubenim no hɛ no kora tim sɛ na no ɔya. wotena wɔ ma papa wei te ne to baby ma mente bi ma Agya, wadɔ me ma wo Agya. madome matse me to ama wo no wo ɛkyɛ wanye sɛ wo firi ha yɛyi wɔ agya ma menka yɛyi wɔ Agya di ma no no. baby agya kye wa Baby, tina se. baby ma mente Tina se ne di.